That I want to announce to somebody is that God is going to crown the year for you. That's it. May that word of God drop into somebody and into the soul, spirit, the body of somebody that God is going to crown the year for you. You crown the year with your goodness, your way overflow with plenty. Every crown and closes. Esi. If you are here, esi. Nan afudo sabato sono ensimam. Ready say. I born kurima botri ka amen. On Koma Radio. Ready say be shida o bosumi mu ka amen. Ready say be tie on pa abo bosumi mu ka amen. Ready say obema wo fi edidi amen ka amen. Na obema wo nshira aye kese. Ready say obeyi watanfo afi wa kwan mu. Na ma kwan aye pete. Ready man yes ama o. Ready man yes ama o. Ready man yes ama o. Yanga ready to do nyankopon do. Ene sunsungungun ankofa na hwia mo so. Na ene mo ntra ene ene bosumi nda nyina ene na we ni mo no. Na me gya oba ene ho kronkron din mu. Amen. Abundantly, far above all I could ask or think, believe, yes I believe, you say, I believe that you are able to do exceedingly, abundantly, far above all I could ask or think, I believe, yes I believe. You're the one who woke me up this morning. You could do it over again. You give me strength so I can make it through the day. When I'm weak, you call me strong. When I am poor, you say I'm rich. I am amazed at how you do it, but I believe. You're the one who woke me up this morning. You could do it over again. I am alive because your hand is still at work. Ene anope inshira enke radidin se eradi nam ni to me so na ohweyen. The Lord who is good has always been good to us. This morning we are grateful to God for making us wake up to be alive this morning. Blessed be the name of the Lord forever and ever, and we bless the Lord for the life of every listener, every friend of Okumai and Idasobre. And I know pay share radidin me radidin so come for radi and kase ye come for nenu nyamni many ye na wadia or ye e wasro any asase so. Am wadia radi ye ni bini den when ni beba onso na esuma ba when beba onso na enhang aba. Me ne wo eka radi many ye chere and I know pay say wa mayen amfa yensa an wofem wa mayen amfa yenim ankotu ban na mum wa kora yen na wa hwe yen so a anopenya ye kan say enhira nka odin o enhira enka wo erade nkuto din ye da wasi say wuje na wa doye e wo hoda anopa oni mi nyina beto say erade ye na doye wo hoda anopa oni mi na bepe makese onyame oye na doye wo hoda anope momma wiase ene adofo ne abusuafo yina yentie mu ka se erade wuje na wadoi wo hoda ena anope yenua kwekofo aboaje wa ha yenua berima minister Duke Fifi Stronko dancer e wa ha onyame tumi nyame wonwani nyame batampai e de adomadom yenya yema wakwaba eba 97.1 Okuma Radio yema wakwaba eba berima twumhini Memorial House e wa Kufu Road Ekropon Ekwapem yema wakwaba ebe dwumadi aye frɛ no enida sobre onokwafu yi oma wenida so anopai na oma ensi wiye inshanka radidin bebre frewunua na frɛ oyonko na yentumi entua so emfa nyamesem enkamfo awurade abusuafo yema makwaba anopai so papa mu ofie hade mu ofie aho kwaku
Yes, You could tell what she did and say, Jamal Nancy Kwansana. Papa Pasha. And then, as of within a real power. I won't need to know. I won't need to go. Yeah, the radiasi. Franklin, so I be do. Franklin, now, who want today? I mean, I don't, Papa, we have a call. Yeah, that used to say, what was in your own, and I actually see you to know. Now, this is that of a subidi or command manager. Oh, I say. Who subidi or command manager, and I'm saying no person the radical is I had to attend a crowd. A chief for your days, you say, another person in there, sorry, now a radi didn't come here. Now you can say, a radi you, rather, or that baby, I will be at the radius. Now, what you for say, you the radius, then I say, not to me. I got crying, then I say, need to me, then I say, the bassa, the 2 years so. Then I say, now come a bro, I didn't know so. And then I say, I didn't know a rade. I didn't know Nina coupon. A rade kuto. And I said that ebe cano. Anunkuto na yi and cano. Anunkuto na chunchun and cano. Then I say, Nenso. Or the old Eri cha. Now what you for free in so. Now what come home. And Isaiah chapter 55, 6 to 13. Isaiah 55, 6 to 13. Everybody praise the Lord. Lift your voice when we say. Anopay what me can Mama Benny's granting maybe I will be in Yamiasumbi encounter Radin Shabibi Mama Rosemary or Paria being Radin Shamubi Toronto for opinion Frank Address near Busian for Mama Sheila ne Antigeti ni Bapa Ebushan for Anopabia Mwafrida Okuma Namuti Akia Latte Radin Shirao Dina Kukwasi Radin Shirao Kakra and Mamuti Nina Baby Amubia Yam Papa Richard J. Brichum Radinchia and Mama Emilia and Angela ne Joseph Nimian Kasa, my brother Samuel J. Nimpedu Radinchia Munina Isaiah chapter 55 Isaiah chapter 55 and Yanum Isaiah chapter 55 Isaiah chapter 55, 6 to 13. Maya Nantel. Yakin fi odifo Isaiah Homati Edunum Enom into Jamasia Edicosi Dumiensa. Odifo Isaiah Homati Edunum Enum into Jim Essia Edicosi Dumiensa. Omcho Yinti Eradase. Zamoncho Rade Bra Omamun. Monfre no bra obeng no. Mo boninya one kwan no nipa huhu mpa na adwene. Na onsan mre Rade nchen na ne yembe hyehye no ama no ne yenyankopon no nchen na ne fefiri a ode be firi no doso na enye ma adwene ne ma adwene na enye ma akwan ne ma akwan Rade asemni na se osoro kron sen asase no sara na ma akwan kron sen ma akwan na ma adwene enso sen ma adwene na senia osu ne sukyerema fi soro gu fom na ensan ko ho biem je se efo asase ansana eba aduan na eso aba na ede abama ogufo ne aduan ma odifo no
Sara na masem a efi menum beye ɛrensang ma me nkyɛn kwa gye sɛ ɛyɛ nea mepɛ na ewie nea enti a mesoma no na anigye na mode befi akɔ na wɔde asomdwei agya mo kwan mo nti mepɔw ne nkoko bɛto anigye dwom na ram nnua nyinaa abobɔ wɔn nsam ɔpopaw befifi asi nsɔe anan mu na ohwanua befifi akrate anan mu na ɛbɛyɛ din ama Awurade ne daa nsɛnkyerɛnne a wɔrentwa nkyene ɔpopaw befifi nsɔe anan mu na ohunua befifi akrate anan mu na ɛbɛyɛ din ama Awurade ne daa nsɛnkyerɛnne a wɔrentwa nkyene Awurade asɛm ni Faithful God to all of us and his mercies. Isaiah 55, 6 Isaiah to chapter 55, the verse 6 to 13. Seek the Lord while he may be found. Call upon him while he is near. Let the wicked forsake his way, and the righteous man his thoughts. Let him return to the Lord, and he will have mercy on him, and to our God, for he will abundantly pardon. For my thoughts are not your thoughts, nor are your ways my ways, says the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. For as the rain comes down and snow from heaven, and do not return there, but water the earth and make it bring forth and bud, that it may give seed to the sower and bread to the eater, so shall my word be that goes forth from my mouth. It shall not return to me void, but it shall accomplish what I please, and it shall prosper in the thing for which I sent it. For you shall go out with joy and be led with peace. The mountains and the hills shall break forth into singing before you, and all the trees of the field shall clap their hands. Instead of the thorns shall come up the cypress tree, and instead of the briar shall come up the myrtle tree. And it shall be to the Lord for a name, for an everlasting sign that shall not be cut off. Verse 13 again. Instead of the thorn shall come up the cypress tree, and instead of the briar shall come up the myrtle tree. And it shall be to the Lord for a name, for an everlasting sign that shall not be cut off. Amen. Amen. Eagles carry me to the place of prayer. Carry me, Holy Spirit, carry me to the place of power. Carry me. Yɛda Awurade ase bebree ɛna nɔpɛ sɛ wo ne nyinaa ɛna hwɛ Bible no mu ne yɛkenkan yɛ megye medi sɛ yɛnkenkan no gu so kɔ so na biribi awura wo koma mu biribi atwe adwene akɔ biribi so na ɛnyɛ biribi ho kronkron ɛbɛtwe adwene akɔ ɔkasa bi so sentence bi so nsɛmfua bi so ɛwɔ nkenkan sɛm a yɛkenkan yi mu ne na nɔpɛ yɛsrɛ Awurade sɛ Awurade mmi w'ani na ho kronkron fa nsɛm a yɛakan yi so na ɔfa ntwe men Kristo ɔntwe men Kristo ɛyɛ Kristo nti ne ɛwɔ ha ɛyɛ Awurade Yesu Kristo nti na namɔn ɛne ne nhwɛso nti ne nkae nti ne ɛwɔ ha nti yɛwɔ ha sɛ Awurade mfa dwumadi so na ɔntwe no nsiesie wo ne Kristo ntam na wotie anidaso bere deɛ a ɛni sɛ wo mese heaven nyame mma anɔpɛ mu miɛnkasa yo ɛnɛ de mehwɛ bere na 2 minutes because verses ne dɔ so 2 minutes nti kɔ 2 minutes pa nti a time ho time no super ma mute
time this let me say okay say if the explanations near the man mute too we say oh the mama why away mama why voiceless ani amana send the message na Facebook ama na ni aka mama what type there to Facebook read man ebusa for you the radio Isaiah 55 6-13 na no pay kan na kan say bebre me pepere me ho enkoka nia etome madwene so na mum ye pese ye na etiefu na sia also a wuri tie ye mba bia wo bia minim say bebre wo ho a contribution amode ba so great na minsha mo bebre na eso ye nipa eti na obesisi contribution na edu bra say ye frere na also wa frere na woni ye ache nia ho kronkron de to adwene so ye nanto osofo Franklin I would say 2 minutes. Then now, in some you say I come from 6 to 13. Worry, or the film will be to be. Now, yan kasa for home. Now, yan church mu Isaiah Kasa or the kind of yo papa, and I'm not paying so. You better Australian pom. I say, so the diamond so I don't mean. Na ya kwasua da yan eti for bring bia wotie yan so I say. Say rade this ahoden no adomo nempo one yen adwendwen asem no ho Isaiah 55 verses to 13 no me fa 6 and 7 no okay me fa 6 and 7 no o se mo hwehwe rade bre a o ma wo hunu no mo frɛ no bre a oben no na ma obonefo nna ne kwan mo bonifo nyaaw ne kwan ma obonifo nyaaw ne kwan na papa scripture we nya eka akire me ena no pay a me pese me ni etifo eche ne se ne edikan na me bisa se ebre ben ena ye hwehwe erade ebre ben ena ye hwehwe erade so eye bra ye ko ahohiahia bi mu ana amane bi ato yen ana so bra ebia na yehia bibi yehia aware bi yehia sika bi yehia ejuma bi ansa na yehwe owura yi enim ana o se yen hwehwe no bra obema yehu no ntina che se enye yen pemu ene wo se yen hwehwe owura yi na mum yen hwehwe no bra brepa ben ana metumi aka se wo de be hwehwe owura no. This is the time for me menewo ebre na ani se me no ye be sorry na ya hwehwe agenkwai ye ntwen se bibi into ye nansa ye ntwen se ye nyin ndu bebi ansa ye ntwen se me de menya sika na se mitumi ware wi ana mitumi simi dan bi wi a me hyeda enya time ama owura no ebre no eni wase ye hwehwe no ebre a wo se o ma ye hu no so na me ribisa se ebre ben ana wo hwehwe owura yi mbutai ben nti na wo hwehwe no so mpo wo hwehwe no ana wo hwehwe owura yi ehu ana sebe ni si ma obonefo nya one kwan nti na che se oreka adwen sachran nsem bi akire yen ena no pay bone ben mu na wo onfom so ben mu ana se fun ben na wafum eno owura no ereka kire me no se yenja osa kwan no yen pa yen ho echi yenja osa bone no you obi wo wa utumi ye bone to the extent that o friend okra se won kwa sorry a se ko bone na we di into onim se sorry den nim kra okwa ye den ne bone akata ne so ne bone e ma ne ntumi ne hu hia ne ma ne ntumi fa anye bebi pa bi owura no e ma ye ti ase ena no pese yenja obone kwan yentwe ye ho mfi bone ye ho so ye hwehwe no na yehu no na se ye twe ye ho efi bone ho a ye benya saa nhyirai a ewo owura yi nsem yi ntina na no pe na America chetiefo se moma yenja obone kwan yentwe ye ho mfi bone ho yentwe ye ho mfi niaman ketenketin bi a ense na enfata ho akaye prehwe niam bi a ya yenim enemre ye se obi nkyira akwada nyame yenim niam bi a wotumi ye pan wotumi so adide enkoye adide endane kwan mu owura na ye krado kan kwa me pese me tuas o kan kwa se ni yem hyehye ne mayen
ne yam hyehye ne ma sankrofo no nti owura na ye krado se obegye me no wo ena no pe owura na ye krado se obetie yen so yetumi ehwehwe no ebra o ma ye hu no na enye dwuma bi nti ne ye hwehwe no na enye aware bi nti ne ye hwehwe no na enye nimonyam hye bi nti ne ye hwehwe na owura no be ma ye hu no odonfo ebra me de ma asem erebewie na mereka che se mo ma ye hwehwe owura yi na ye mpaw ye mbone anase ye ntwe ye hu mfi bone hu na yetumi enya saa adwensa kire yi bi amen amen yempa ye hu mfi bone hu na yetumi enya saa adwensa kire bi amen o ozofo ofei kwaku ofei kwaku abuaje kwaku Emmanuel kwaku manifest onyame nhyirawo then the radio to kuma so na no pay yenkasa radio asumje nkoso enka engati for na no pay me di say ya sorry de na eyodonfo no adaroma me di say ahoden enso ewo radio nsure obibia ene ode na afidie na to okuman radio 97.1 na on yen area devotion na no pay na afi na ojoin yen Isaiah 55 the verse 6 to 13 Isaiah 55 verse 6 to 13. Papa mpese me mfi discussion ya said ya na mentwe yengetie fo adwene ensankwa achibiem. Yenko 55 verse 1. O se hu mo a osukom de mu nyina mo mra nsu ho. Enti yehwe saa yenga kenkan sem ye na no pay ye de yerebobo hu na yahwe nyankopon adwene no. Mfi ase no o se hu yenga osukom de nyina yenye den yemra nsu ho eze nyankopon ereto ne nsa de afre nipaku bi anaze nyankopon to ne nsa de afre obi bia a osukom de no enti ode sa de we ba hanom se ne se edumri bi wona na asetene mana ne wiase akwantu imu ana farasifo no erebisa no questions bi ene ade bi no che se mo ye nifraifo nanso monye ntum se mo ye nifraifo nti doctor na anya den amma mo na mo bama won a agye atum se won de wo ye nifraifo papa evangelist say abrande asem no ma okọ na okọ ka asem no ekire obi se on sakra na adwene won nema bi oye no ho a he or she is giving God some conditions anyankopon entinem ono the time ono feeling no eze ne ode na obema Kristo onuadofo hwe se we primu akoma ena no pe ya mpeze menche se emre eni ho ma obiem the time na ode beji wani ode be niema bebre no ene anope hu ne se emre eni ho ma obiem se waje wani anasa afi na wa adwen se oba beji wani amesrew sakra wadwene na yemfa ye ho ma Kristo wate na mene na reading komo 2-3 days ago na papa ochere ma sem bi esi we kropon ha ya na metona ade ne ye mesrew but senia oka asem no me fa ba bi fi mu ochere me se okuani bi na na wowia ne fu mu niema ene de obisa ya obia ntumi ankere no nipa ako a eja odisa aboni eye bone nko ade ye hu nipa ako odi bone no ena papa e bo modern fa ba bi nti ofa ba bi o se nipa no ko ne banchifu mu bo modern ko tu banche kotoku mma na ode banche ne si ni ti no deche fu rafie sai santan ena ode banche ne begu ho enti mebisa se susuan pa se nipa edwen se na nyankopon pese yentena na are we saying say emra mose mo what na nyankopon ena ma on condition say if you do this will happen say we are we nesi na nka asase mu apai wanim na won say de bone yedim bi awuram ansan na won say ye nyankopon dakese na eba no enye daketo abi keke adofo no mo ye ne rade Yesu Kristo mu hwe dan na eba no enye da bia susu hwe kyerosem nim ubehu se ne ete nanka fa wani hwe akuapem regi mam bepo yankasa na ojatom na sa aja itom a bisa won se wore fanhefa adofo nom dan na eba no eyehu entin sakra wadwene eyi koma wankasa mankasa metianom se ena wonnua bi ya woni ne tifie
hwe obra bi obo enka se wodu yo Kristo ni fa Bible nso motua mu kwasi da no pa bia anase anwumre bia rekɔ prayer meeting bi na wakra me kwa asɔre aba wo ukɔba wo ne ne becha asɛm no adɔfo no mo yɛ ne Awurade Yesu Kristo mu emre ni ho ma yɛn sɛ Kristofo emre ni ho ma yɛn sɛ odasa adasama ɛno nti kakra bi a yɛwɔ no o se monhwehwɛ Awurade bra ɔma mo ho no monfrɛ no bra ɔbɛn no emre bere ba betumi aba sɛ yɛntumi enkɔhwehwɛ agya ebiem na bisa ho sɛ saa dai a ɛrebai me na wo yɛ ho adwene ana me na wo yɛ wo ho biribi ana yɛ wo hint bi yɛ wo gist bi yɛ bɛka sɛ oh eyide ɛkyerɛ sɛ Yesu Kristo bɛba 3 seconds later ma me mfa me ho ma no. We don't have that guarantee. Ye ni saa nyina so na ye beka se eyide ye betumi ayen calculation ehun se odonfo no beba nne. Adofo no mo yene Awurade Yesu Kristo mu. Ema yenye se yen agyanom Israelfo a woti nyame asem no oprim won akoma age asotwe abansan na wantumi asan kokɔhwe won Awurade no. Ebia na ode ne be too late ama. Ene de wereti Awurade asem a fa ho fa ma no. Yen hwehwe Awurade bra oma yehunu yemfre no bra obeng no Awurade nhyira. Amen. Amen. Okoma Radio 97.1. Yeda onyankopon yeda konkron ase enchechiremu nhumu obiebi nyamani so echeyen Minister Duke Fifi Sonko dancer. Minister Duke Fifi Sonko dancer. Abranti ukra mic na ori twa praises na ori twa worshiper. Well, who say onyina asase there's a who say onyina asase no yes adwuma owo ahimwa nanim straight also for nyame nhyira bebre yankasa Isaiah 55:6-13 Isaiah 55:6-13 anopa we yedinchia ekoso azana minianu kan yani ema yentifo yedinyankopon so ase say wama yesa akwenyen na yedetia minianu maka verse 6 and verse 7 no. And may the head in Ukraine, say an invitation to abundant life. The Lord is inviting us to an abundant life. And they've spoken about the promises of the one who is penitent. Obi awaya na adwen say or sachara na adwen. Yankopon promises our dear man in the verse 6 and the verse 7. Then he goes on to say it there, for my thoughts are not your thoughts, nor my ways your ways, says the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. The thoughts of the Lord concerning us, we who have accepted and made our minds that will be penitent or will be in a moment of repentance. The Lord is telling us that his thoughts for us are extraordinary. That is why Jeremiah chapter 29 the verse 11 says that, for I know the thoughts that I think towards you, they are thoughts of good and not of evil, to bring you to an expected end. The expected end here means that enyania o hwetwese nyankopon nyama do no ayena adwens obeyama ono and oyama. That is why he is categorically saying here that for my thoughts are not your thoughts. My mitimu pon my dream and your dream. And you can't think like him. And his ways, the way he does it, sometimes you may not understand. But he's telling us this morning that his ways are not our ways. As the heavens are higher from the earth. Can you yes, we know the distance between heaven and earth. So just imagine how vast the thoughts of God are. If his thoughts are higher than yours, with the distance from the earth to the heavens. So this morning, I don't want to talk much. What I would want us to know is that the Lord has great things for us. He goes on to say all the great things, the promises that he, the Lord, has for anybody who has made up his mind to call upon him, to wait on him.
Jeremiah chapter 33 verse 3 says, call on me and I would answer and show you great and mighty things that you know not. So if you have accepted Jesus and you are calling on him, be rest assured that he would give unto you. I don't want to read, but from the verse 10 to the verse 13, all these things in your main will come your way. They would be as a daily activity for you. It wouldn't be far-fetched. It would be at your doorstep. Only if you accept this morning and come to the realization that the thoughts of God are what are important, not our ways. The ways and the thoughts of God is what's important and not ours. That's what I want to leave us with this morning. And even as we are sharing our thoughts, you would also sit down, read through it over and over and over again, and let it speak to you. Amen. Amen. God, we need more. Yɛhyira Awurade din bebree. Yɛhia Awurade ɛwɔ akwan nyinaa mu. Yɛhwehwɛ no. Awurade osi yɛhwehwɛ no bra ɔma wohu no. The revelation of God is subject to the terms of God. Eti yen bibi a yɛpɛ keke nsa nhwehwɛ Awurade. To be shared by the Okuma Radio 97.1. Mr. Share Radi, you. I also share Radi, do be share no. Oh, be share Radi. Nemum, according to net terms and your old terms. According to net terms. Eti yede Radias na osi mo hwehwe Awurade bra oma wo hu no. Na obi sense ente ebreben. Ebreben and the Radima wo hu no. Eya no pa. Eya numere. Eya najo. Ebreben. Na yɛde kyerɛkyerɛ mu ne yɛde kɛse ebia wohwehwɛ sɛ emra bibi hia wɔ no saa bere no Okuma Radio 97.1. Esa wo hia semunti Awurade ma wo hu no da bi okay obi wɔ ha ebre ehia no saa bere ni mu no ɛna ɔhwehwɛ Awurade no hu no Israel fo mpɛn bebree no ahohia wɔkɔ ahotim a ɛna wɔde hwehwɛ Awurade nso da ne ho adi kyerɛ wɔn ma wo hu no now has it always been like that? Nyankopɔn ayɛ ne nenam yi n'akwan sɛ nea ɔmo ehu n'akwan ɛnyɛ yɛ akwan enti yɛn hwehwɛ no ɛna wɔka so Isaiah koya na ɔka se mummra na yɛnwene come let's reason together come let's reason together though your sins are like scarlet they may be white as snow enti yankin kan messages ahoro aba na me wo ati mi se bi wa ha ansa na yakoso yenua beya charity yeboa okuponi ewura bebi a charity wo bi anyame asomdwe enkan na onkoso yen okese wo ho on mani shidan yekese ma charity say grace is thy faithfulness. Thank God for touch upon my life and family. I thank God for the touch upon my life and family. Onokroya say, the time to seek God is when you have life, and it is now. It is named one of the submission Gusu Kosono and all the we base ebra ye de hwehwe Awurade no ebra wo nkwa na yesisi a o se mu hwehwe Awurade bra wo ben ebre be no be bra wo nkwa na o se yesisi a into charity do se hwehwe Awurade ebra wo ben sisi ya very deep and one we say seeking God is the word, and by the very word written to us in the verse 6 give clear indication that the word and God will not be available to us all the time. Amos 8:11. Amos 8:11 says that, behold, the days are coming, says the Lord God, when I will send a famine in the land, not a famine of bread, nor a thirst for water, but a famine for hearing the words
of the Lord. Amen. Amen. And to say when the inspiration of the Spirit God, when we look at the verse 8, takes us to the rich man who died and at the end by his thought went to seek God for his fellows on the land of the living, for it will not work that way. Surely, God help us. Amen. God help us. Erade moye. Yeni abia baako ni dindi nana nyamede. O say time no day. Jesus said. O say time no day. Na ne time no day ni de ni ayeri kan ekopa time no day. Nana nyamede ni nyomuna yebo afase no. O say time no day. Every ni ho mo bibia. Obesum erade asum ni sisia. Enti and then you can say mu hwehwe erade bra omamu hu no every ben sisia hwehwe erade bra omamu hu no every ben ubetumi akesi mi hu ma hu hia mu me mama nim obi se he uti afiri bi mu na se afiri no we a wani chire no hu say hey Jesus Jimmy eno ne ye rescue voice nemo ye wo bra ye de hwehwe erade onipa biara every day have time for God. That is what we want to say. Every day nyabrema ewrade anopa odikan edo brema no anopa amema enumere nyabrema no enuma ye wo won wa wo adwuma ma they have a leisure time or 1 hour break. Sa 1 hour break no ba okope baby ahye or the akane bible on your radio dinkita ho ni nyina eboa enti excuse ni baby mo bibia excuse ni baby a say bri we busy say den a enyo na about time Do the master's work 'cause time no day. So by the power of enti we busy say den a enyo na about bere enti hu say ni obo bere no ono no de bere na mountain na odi ye busy enti fa ne de awo mu ye den fama no eni titi a ene nyankopon emfa na domoso na onfa moye na empem bebre no yen asetena mu ene ni amanya bebre wo ho a etwetwe yen ema yetumi enkonye sese yeye enti yesere rade se rade moye na erade moye na yentumi enhwehwe na chi kwan na yen no na yenni na chi na yen som no esanse ono ne ye wo no na oyade nyina oshe 6 to 13 na o say enye madwene ne madwene ehonso ezese woti ase nti na minua ba ko de kese ya hohia mu ene edi hwehwe awrade ebia na enye awrade adwene se asa hohia bere ni mu no na opeso da no ho adi obeda no ho adi ahonya mu nso oda no ho adi biu o se enye madwene ene mu adwene nti okwan besu ne ebenya onyankopon adwene eduwa hu se na wake se enye madwene ne mu adwene no necessary ye hwehwe ono na adwene because adwene ye kura na enye no ne nyankopon adwene etu okwan besu ne ebenya nyankopon adwene necessary ye hwehwe na ye wontumi mfa nyame asem nto nchen enko hwehwe nyame adwene the primary source of God's thought is that if in asem and to nasem no men we are and other ones were what and no ewo nasem we chance or me ta say in some a wo pese tro no say wo case wo tro ni na erenko humayim na mum asana erade be ma any other idea no wa kwada that same the basic principles are yede sumunyame eni yankopon asem so kwati na asem na untumi yehwe nasam na enam so edi ye ade nyina nti wo a wutie yen na no pai so nyame asem ehu hia wo so nyaawde ye bia ugina nyame asem so nyame asem ena ye wo fare bai so nyame asem ena ye wo unyina so o se efi mehu minyina so a migidi sache ekura mu wahu minyina so eni Yesu Kristo and who is Yesu Kristo o kan John 1:1 na obecho ye he is asamono wahu eti yemfa nyame asem yemfa nanto
na yɛfɛ nyame asɛm a ɛno na ɛbɛmi atumi atwe yɛn ho afi bɔne ho wonka nyame asɛm to woyɛ bɔne koraa wonhu sɛ wode bɔne wonka nyame asɛm to wohwe ase koraa wonhu sɛ woahwe ase na ɛno ne the most dangerous thing sɛ wonam bɔne mu nanso wohu sɛ wonam bɔne mu na ɛkyɛ sɛ yɛfrɛ no sɛ seared conscience adwene no ato fam nyame nhyira bebree yɛkae wo sɛ wobɛtumi afrɛ yɛn na anɔpa yi wo so wakyerɛ w'adwene ɛwɔ nea yɛreka yi ho na yɛn nyinaa yɛtumi afɛ mu aba a wo so wopɛ sɛ Awurade mfa wo so na ɔde ma yɛn yo ɛyɛ Isaiah chapter 55 6-13 ɛna yɛkan nti yɛgye di sɛ Awurade bɛfa wo so na ɔso waka biribi 0551667755 ɛna yɛsan wɔ 0270191971 and it was 0205 818748 and also ɛwɔ hɔ ofrɛ yɛn efe mu bia yɛn sa ɛbɛka wo na yɛn no ɛdi nkita ho ɛwɔ Yesu Kristo din mu Awurade nna ne ho ɛdi nkyerɛ yɛn ɛbiri ni hɔ ma yɛn yɛmfa yɛn mmra akai yɛmfa nsom Awurade 0551667755 saa so ɛna 0205818748 Onyankopɔn nhyira bebree aha yɛ Ɔkoman radio 97.1 dwumadi a yɛfrɛ no morning devotion anidasobere Awurade ma w'anidaso ɛna anɔpa yi ɛwɔ Yesu Kristo din mu na afei mesan yɛma wakɔ aba ɛba Ɔkoman 97.1 patɔ yɛn kasa anidaso wɔ Yesu Kristo mu Mama Jolini ana patɔ yɛm yɛtɛ wo nka adi na kakra na nhyɛ ayɛ no ma atu kwan kakra yɛde Awurade ase UK na US na Australia Uda me birthday. Oh, inshanke Awurade yɛde Awurade ase Anɔpɛyite bebree na maka kyerɛ yɛn sɛsei wiase no paa atwerɛ diifo no dɔɔso de ata papafoɔ hɔ obiara ɔbɛkita nti Awurade asɛm sɛbesɛbe na ɔboa wahyɛ da ɛbere nara na yɛte trɛne kwan na ɛwɔ sɛ yɛfa so akoma pirim ɛna ayɛ yɛn mu bebree sɛ yɛnte asɛm na yɛnni anidaso sɛ yɛnim sɛ yɛbɛtena hɔ a yɛn mu bebree n'anyi ne sei ne ka me mfea ɔho bɛdwo Awurade de me nenam ho wow yɛde Awurade asɛ ne wokuda bɛde okay kako 90 Awurade de me nenam ho well nti bere nyinara ɛwɔ sɛ onipa bu sɛ ɛyi na Awurade pɛ ɛyi na Awurade pɛ akoma pirim na ɛyɛ monkɔ so anka nkyerɛ yɛn osese yɛfie monkɔ so nka ɛdɛ na baako bɛdi ɔbɛfa anɔpɛ aseda nkam nka Awurade na ɔma ma ahoɔden a mɔde bɛkyerɛkyerɛ yɛn aberɛ ne aberɛ nyinaa yɛda m ase bebree Awurade nhyira wɔ Yesu Kristo din amen nyame nhyira bebree yɛbɔ mpaeɛ sɛ Awurade mfa wo kuda yi a ɛwɔ yɛn anim yi ne na ɛwɔ yɛn anim yi ɔmma yɛn nhyira kɛse ma wo na ɔnkɔ so nna ne ho adi nkyerɛ wo bebree na yɛne gya nka yɛne gye bɛgye saa da no yɛne bɛgye paa Mama Julie nyame nhyira wo ɛmmerɛ a woka wokɛ sɛ wo nenam 90 hɔ no na me mmerante na wɔ ha mo sɛ ɔhu sɛ Awurade mfa wo ntwa no ma wo ahoɔden ka ho nkwatenten ahoɔden wom na wamu mama ɛmama na wase afɛi akɔso ayɛ nhyira ɛsiane sɛ wode wo ho abata Awurade ho nti ɔma n'adom ne nhyira wode gu Abraham so na ebi ngu wo so na wo ne wasefo mu akɔso ayɛ nhyira ɛwɔ Yesu Kristo din mu amen.
Bye bye. Bye. Hey, 0551667755. Yo, now baby, I will be also bit me. Bit me send a text message. Send a charity at the sending, you know. Na yet 2 years wait me I can kind. Wait me your friend 0205 8187 48. Bomodin say Ubenante we radim and mra ye womu anu yi bi ani ho anu yi bi ani baby uni anu yi you don't have an excuse na nia mama Julika krem den so say Erade asem say Erade asem say yem pay man ka he ni obetie ni ntie ye be koso apem aka ye be pay maka pay muka ye be pay maka no kware no de eye ba ko pe no kware ni nyina ne say twonhu fi bone ho twonhu fi bone ho asem bi ani baby a eto asum say twonhu fi bone ho twonhu fi bone ho ba ye ba ha nyina nya eto adwo so twonhu fi bone ho menka nyama mo bo so memma bone no doro a chese bone nti untumi nsum Erade bone aguamenti untumi nkwa asore what be that asem de we wo kan dey Erade hu yemobo meja opehini Richard Jeffrey Chum papa I come to papa what can be said you're feeling a man like I made it or baby time with you. Now you move on, my brother, and watch them sometime, no, and we have to do it when you're home. But you be a player, so my in the day, and I'm hot, you know, it's completely I could say a African politician or probably about how to about there, and then we will tell us that. Oh, and we so I'm on so I do not know. Go to a banner money be known to me no pay. Oh, come by no money. Put to collab from Wapa only will form of us of people. Standing in my eye. In any pissing and who we are, amazing Jangora. Yes, we are not here in now they imagine say, oh, and Columbia, I don't know more. Back what time for back one time for one of the Bibiania, he has an idea about. Yeah, he paid Yara or he paid without seeing. Yara, I was saying in Yakupo Yankee Town. I made the Sebi, who were Janabe for Class also the Bompire, only the honorable Biki. We drink, I say, may need bread. And I will talk with two men like this. And I will talk with two before I step out of the house. No Bompire best and play me and I China. And I won't be able to say, well, do me a meal. Who does say, well, me a meal who want. We do be free and when I was doing it. You used to need that, yeah, I'm okay with to be I was say, when I mean, when they say, oh, can be there to us and I'll pay. I love it when I'm piano. That's all Bompire. I mean, I could put it. I make way. I'm going to put it on Fanny and Charlie here. On Fanny and also. On Fanny and Johnson. We get a bit of found that. The PI, I guess, so you know. Who called you my Ubi Tufi, a so they are massive. Who call you about? Maybe I'll become a baby, so they are Chris will need it. Maybe I keep on the mamma. Bye bye. Yamin shall be brave. Yamin shall be brave. No, you can say, point now, dear my no. And no peoni, Mama Julie, my inshira, my etf be brave. Yamin Cosin Yamcase. Senior Papa so can say, by on the family, dear. And you nibere, I had to share. I say, Bibiarem. Bibiana knitted through a bra, Yamia Shira, you know. Aha, and also near when you opposite and an origin agent because say, Nipa, Yaya, won't say, we Yanum, or proposed now. Aha, now when you're posting Yakano, a stories. A radium kind of when I yet to say Yanum, now you to me fire home and to a radiso. Papa, yet was be brave, Yamisha, now on your case. Yedintia, Emma, Mama, Emi, Angie, Joe.
Sam and your bush of Funina, a riding cousin come home, and not paying so. Yeah, that's it. Bye bye, Papa. Ya na yembere no na aso enti na yesese ye be end ye cause ye kese ye to aso a ye be woro nsam agu ha yo na mum Nyankopon hira wo se fiti no nan ente na no numa bo no wo de wafiri ato ha na ye gusu ara ye no edin komo de waso amayen e wo briti ayi mu ye da irade asema wo se Kristo da ne ho adia wo de wo ren yo yera bada obi o ti ok eni da so biribiya de number 1 erade ntiro odin won nkwa homa na erade ma won sombo ewo ade nyinam o mani nhire ni wachi na wotwi o mani nsan ye kese wo so o tutu wanamon emma o na wan to atachim wan to bomu wan to amanim wan tie nso ebi so wan tie ankasa ebi so wan tie bibi ebi pira wo so na mo na watwi wa famu kom na waye nhira na nabofo edi wani mukan na nadoma ye kese amawo erade nhira ono ye kese ni ayetwa adwena koso say the church will prevail. For the church it will prevail. Erade be mana sorry akoso epejawo nti bomodin na fa ho hyemu bi na hwehwe erade ebra oma wo hu no na erade oni hwemo erade nka ho no no mo na oma na adom ye kese mawo yes say na me pa ochina nso sabri ya ebesia hia na yatai no ache erade asem na erade nka ho no ntiu no ma na dum ye kese mawo aha ye okoma 97.1 yedu bisi ha ya sire erade so erade nka ye ho na ye na yesia hia ochina ni acho ya disua so Yehowa Yesu Kristo Onyankopon ba a ode ne ho abegba afore amaye no onna ne ho adi nkirewo no ma na sundwe enye kese emam yetia ebusuafo ti adofo ene anuanum nyina ba bi obi a wo bia obeti yenkan biom nyame adoma ochina bye bye.